Ɛwɔ fie na. Saa. Nti na yɛse ne ho nte nti ɔkɔ afikyire. Ɔkɔ afikyire. Saa bere no, na sɛ wo nana anaa wo papa hunu biribi na ɔka na ɔgye ho akyinnye, wobɛhu sɛ ɛtuam. Ɛnnɛ ɛba wie na yɛde akɔ akɔhyɛ karma. Nti wɔntu mmirika no wɔnnwane koraa ɛsiane Na sɛ. sɛ no koraa yɛse ɛyi bɛrima nso sɛ wotaa ne ɔbaa a wabu ne nsa ɛda nso a yɛto aduro a yɛse yɛto aduro a ɛnnya wo. Maame Ɛboa deɛ ɛbɛka saa no yɛ obi a ɔnante aduro so. Oh okay. Nti sɔfo ka sɛ ɛna ɛno koraa na ɔpɛ kyerɛ sɛ wɔdɔ no no. Ɔde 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 yɛ kyerɛ ne ne dɔ. biribi. Ɔde yɛ Ɔkɔto ne sɔfoɔ biribi. no bia. Ɔkɔto sɔfoɔ no bia. Nti wɔde wo mogya no ayɛ ne biribi. Na sɔfo no apam. Ɛno nti na Wonim me bɔsome paa. gye sɛ gye sɛ bɔsome no aso. Wahyɛ da apɛ wo time abusa sɛ da bɛn na abu wo nsa. Anka menim sɛ mmarima deɛ wɔbɛbusa da a wobu wo nsa no, wo free period na wɔhwehwɛ. Na mmom sɛ da a wobu wo Anaa nsa no, ovulation period wobɛtumi ne wonderful wa ɛna a wɔhwehwɛ. make babies. Nti ɔbaa no atumi abie so akyerɛ wo a sɛ ɛ, ɛ, me, me ovulate o sɔfo. Wo se nyɛ ɛmma na ehia me. Deɛ na ehia no? Mma no ɔde ayɛ ne biribi. Nti ma girl no ntenatena hɔ na oh, me, me bu fa no wama me ka na watɔ fie ama me. Efie no wobɛgya no wɔ hɔ ama obi aba abɛfa atena mu. Ɛnɛ Nkran ha yɛwɔ afie bi mu a woduru hɔ a ada no amanfo ɛwɔ n'ahyɛaseɛ. Nti ma ɔntenatena ho koraa, ɔnnwane nye ne kra nkwa. Nyame na abue biribi so akyerɛ noɔ no ama wahu sɛ seesei wobu wo nsa a, wohu gɔgɔme. Na wei a wobaa wiase woahu bi da? Woahu bi da? Sɛ yɛbu yɛn nsa wie, Ah. mabu me nsa na merekɔ adwaeɛ akɔdware a, Na wohu na gɔgɔme. mehohoro m'ase a, yɛhu mogya nko ara. Gata Na sɛ koraa no, mehu gɔgɔme wom, gata koraa hu maggot. gɔgɔme wom pɛ, ɛnkyɛ wobɛhu sɛ eh, firefoɔ nyinaa ba wɔn blow mu. Yɛpia saa fi no nyinaa firi, ɛsiane sɛ ɛnyɛ ade papa. Aporɔ. Na wo deɛ no hyɛ wo ho, wobu wo nsa bi a ne woahu bi, wode redi nkɔmmɔ. Awuraa sɔre, tu mmirika. Na dwane gye wo kra dwane gye wo nkwa. kra nkwa. Na nhyira nka Nyame sɛ wabɔ so mpa amaneɛ. Okay. Aba ne sei, wode wobɛhu sɛ wonya bie phone lines no to mu a. Wobɛnya adwenkyerɛ. Oh, wɔnom ɛnim no ɛbɛbobɔ so. Nti wei deɛ ɛyɛ fi. Sɛ sɔfo so wɔ pɛ a, wɔnyɛ sɔfo ofiri Nyame. Ɛna me ne me ne wo apam gye sɛ baako awu. Me apam a mete ha yi, menhuu sɔfo no. Menhuu no, wɔmfiri Nyame. Nti dwane gye wo kra nkwa. Na wonwui a, wonnim nea benya. Woyɛ young and energetic. Wo machine no nsɛe saa. Ɛnsɛe. 20 eh, eh, something. 28. Machine no, wo sɛ wo deɛ no da so gyina so. Ɛnsɛe. Still strong. Wonte ano. Nti mɛntenatena ase mma sɛbi ɔmfa n'abirekyire so na ɔmma odwa nsono mu. Ɛna ɔbɛfaa no nso na ɔyɛ virgin koraa. Hwɛ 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 wei. Ɔnkaa bɛrima da. Wei. Ɔde ayɛ ne biribi. Ne ho fɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛ. Ah! Nti eh, maame wo deɛ sɔre na ka kyerɛ ne sɛ apam se apam no a woka no woboa. Otie nti ka kyerɛ no. Woboa, wompam apam biara na mmom akɔto bi na wawura mu na wopɛ mogya no de ayɛ wo biribi nti na. Apam no deɛ sɛ ɔka sɛ apam. Ah, ɛnyɛ Nyame apam no bi. Me se, me apam no deɛ. Borɔnsam deɛ no. Me nua bɛrima apam yi. Ɛba so ɔsɛ ɔne no ayɛ a, ɛbɛyɛ nokorɛ. Ɔne no ayɛ apam no. Ɛsiane sɛ tɔ da bi a. Maame yɛ boa apam so baakofoɔ nhyehyɛ. Me sɛ me ne baakofoɔ nhyɛ but mɛtumi ayɛ no wɔ w'akyi. Deɛ ɛhia ne sɛ mɛmfa wo nkɔ hɔ bi but me initiate wo into something anaasɛ ekuo bi anaasɛ biribi a me mɛtumi ne wo anom cup baako ano. Wate me ase? Ebia bottle water yi bi koraa mpo na oh apa wo nsukɔm yi nsukɔm di me ɔmfa wo nsuo yi ma me nyɛ. Wobɛka sɛ memfa because wonhwɛ sɛ menom na ɛsan gye no. Obi wɔ hɔ a ɔsan gye a na ebia ɛno koraa wɔnnom biem. Ebia ɔbɛsan akɔ akɔto atwene. Enti sɛ wode ayi no ma no a already baabi a wode w'ano abɔ no wɔtumi yi hɔ no de yɛ. Ɛna ade kyɛ koraa kɛkɛ koraa no sika mu yɛtumi de fa ma wo. Agyapadeɛ mu te sɛ deɛ yɛtotɔ dan ne cars ma no yi. Na wokɔtena yɛde car car ma wo. Key no wonim sɛ ebia key no yɛakɔyɛ ho ayi nyankomadeɛ ansa na yɛde reba abɛhyɛ wo nsa. Nti initiation no deɛ it could be sɛ wɔn wɔn ayɛ but all the same sɛdeɛ osi kan Nyankopɔn dwane toa no a Ɛnyɛ Nyame deɛ no bia. biribiara nni hɔ a Nti ɛbɛyɛ. ma ɔntenatena ho. Mate. Na ma ɔnsuro nso. Mate. Wo deɛ ɔnnwane mmra na Nyame bɛgye no. Onyankopɔn ɔbɛgye wo, ɔbɛgye wo ama no asi wo yie. Nokorɛ. Elder, mpakyɛw me ma wakɔ aba. Megye wo so, Wo na Maame mo te Abua. sɛn? Nyame adom, biribiara bɔkɔɔ. Mm, ababaawa yi n'asɛm nie, tiawa na yɛnkɔ yɛafrɛfoɔ no so na wɔn nso so mmoa yɛn eh, deɛ akɔ akɔsie no no. Yeah, sɛ sɛnea na woka no, um, ɔka sɛ ɔne no apam a ɛfa bi ebetumi ayɛ nokorɛ esiane sɛ ɔyɛ ne menses a na ɔpɛ sɛ ɔne ne da. Nti ɛno mu no, biribi esi. Number two, Wei menka ho asɛm, ɛm sɛ ɛm me nua apam aklɛ nsɛm no nyinaa. Mm. Na ababaawa no, ɔnsɔre waka. Okay. She should do something. Ɛsɛ sɛ ɔyɛ biribi because once a wahu gɔgɔme mm. ɛwɔ n'ase no, the next thing ɛyɛ owuo. Mm. The next thing ɛyɛ owuo. Ne kunu ne de ne yɛ ne biribi. Mm. Okay. Wasɔre no watɔ car ma wo just like that. Woyɛ money making machine. Aha na sɛ ɔno deɛ asɔfofoɔ no deɛ ɛhyɛ wɔn mu nti ɔno nso pɛ sɛ ɔhu sɛ yes ne yere na ne yere nso so na ɛba no ne yere kɔ program a ɛɛ sɛ sɛ wɔn nfa car car baako nante o wode car wei sɛ ayɛ sɛ wardrobe ayɛ sɛ 3 months biara, 6 months biara no ɔsesa ne wardrobe mu. Ɛwɔ sɛ ɔchange ne car nso so ma no. Ebi wɔ koraa nso ɔmo nchange baabɔ ho sɛ wahyɛ da akɔ colour na anaasɛ wakɔ foforɔ spray no foforɔ. Ɛna deɛ ɛtɔ so biom na ɔka asɛm bi sɛ ɔhunu sɛ ɔmbɔ ɛɛ n'awofo amane o mhm. na ɔbɔ wɔn amane a ɛsan sɛ sika wɔ fie nti no wɔn dɛn na wɔn bɛka sɛ wɔn bɛka sɛ ɔredwen deɛ obi bɛka hmm. Sɛ owu nnɛ, yɛbɛsie wo, yɛsie wo a, awerɛhoɔ na wɔn bɛdi kakra du baabi a wɔn werɛ bɛfi. Nti woyɛ ama wode wo nkwa akɔto kyakya ama obi anaa? Ɔnfɔkɛte about deɛ ɔmbɛka, ɔncomplaini na anyɛ saa a, sɛ na nipa teɛ no, ɔbɛka kyerɛ sɛ adɛn nti na wanka dadaada yi, adɛn nti na wanka adeɛ a na ɛyɛ life threatening, adɛn na wanka? Nti yɛn nua baa no, ɔnya akokoduro sɛnea ɛɛ apam kaeɛ no, mɛma apam bi a ɔne na ayɛ ne whatever no, mɛma no mbɔ ne ho. Ɔnya akokoduro na ɔmfa asɛm yi mbra mu, ɔmbɔ n'awofo amaneɛ na afei ɔndwane nto Awurade sɛnea ɛm me nua apam etu no fo no, ɔndwane ɛm nto Awurade. Na apam biara, honhom apam biara ɔne na wɔ no, ɛtu betwa, ɛbɛbreki. Nti ɔmmɔ mmɔden na wanhwɛ yie a, sɛnea mekaeɛ no, the next thing a obi bɛsɛ w'ani bɛte no wawu w'ani bɛte no wawu. The next thing edi hɔ ɛyɛ owuo, nti ɔnhwɛ no yie. Sɛ gɔgɔmi di nnam a, deɛ aka yɛ nkasɛe. Saa pɛpɛpɛ. Ah, nti ɔhwɛ no yie. A wahu gɔgɔmi no, tenatena ho, wo nkasɛe bɔbɔ ba. Hmm. Apam. Maame ɛbɔ anyɛ asɛm ketewa o. Wosɛ deɛ yi. Sisi a ohu gɔgɔmi no, na kyerɛ sɛ ɛporɔ no no o. Nti w'ani bɛba ahoso no na aka skeleton. Na saa adeɛ no ɛporɔ wie a na ɛyɛ a na mmoa no ba mu. Ɛɛ ɛporɔ a mmoa no ba mu a, wɔn di nnam no na aka nkasɛɛ no. Ɛporɔ no no nti na gɔgɔmi aba mu no. Na ɔno ankasa yɛ sister, ɔno ankasa onyi yɛ nyi yɛ yi. Ɔno ankasa ɔno ankasa sɛ sɛ obu ne nsa yi. Wate sɛ obi ebu ne nsa ma sɛ yɛ sɛ mogya fi sɛ dɛn so mogya fi produce maggots. Ɔn sɛ nɛ nkwadaa no a wɔn aba no, wɔn nhyɛ da nim nneɛma ankasa so ani so. But yɛ a da biara meka sɛ awadeɛ no ɛyɛ institution as a whole. A whole institution. It's not like sɛ ɛyɛ a house anaasɛ home bi a mekɔ na makɔ akɔtena, ma feel comfortable, ma feel relax. Ɛnyɛ saa na awadeɛ no teɛ. Ɛna meka sɛ maturity no nso ɛnyɛ sɛ obi a wanyini afu dwene anaasɛ bi a wakyɛ wɔ abrabɔ mu, wabɔ bra no akyɛ na ɛkyerɛ sɛ n'ani abue. Panyin bi wɔ hɔ a sɛbi ɔyɛ panyin kwasea. Ɛndɛ nokorɛ. Panyin bi wɔ hɔ a ɔte mu sɛ gyimi no ankasa na adware no. Osua no ɔyɛ gyimifoɔ na ɔde anyini. Nti ne yɛka sɛ yɛ a ne yɛbu bɛ bi sɛ ansa na yɛbɛwo ɛyi akwadaa nyansafoɔ no. Oh, ne yɛawo na panyin sɛbi tibɔnkɔ so ɛte hɔ dada. Na apam, yɛnka nkyerɛ ewiase mmaa nyinaa sɛ sɛ awadeɛ no wokɔ na sɛ wonyɛ nyini yi a, nkɔ. Nkɔ, tena ase na nyina ansa. Enyini no a wonyini no, it's not like sɛ bi a enyini sɛ mfie mu nko ada. Apam, ɛnɛ mɛtu maafo mmarima mmeranteɛ no nyinaa kora mpo no, establish yourself first. Boa ho. Nyanan gyina so wɔ abrabɔ mu. Ntu ma mpa mmirika afa ho nkɔhyɛ awadeɛ no mu sɛ me kunu ne wɔ sika nti no mekɔ a me nso mɛyɛ yie. Na wokɔ no, wonim deɛ wode kɔgye yieyɛ no deɛ. Ebi wɔ hɔ a yɛkyekyere nipa fa ahodeɛ ne yɛde yieyɛ ahyɛ n'anan mu, eti wɔte awadeɛ no ase but ɔnni fa ahodeɛ bia wɔ hɔ. Ɔbaa bi wɔ hɔ a wɔde honam wedeɛ na ɛkɔ kɔgye fa ahodeɛ, yɛde borɔ ɛne adapɛtwa na ase nyina da yɛde yɛ no. Ewie a oduru abɔnten a ne aka ne nsa ahyɛ ne mɔtoa mu na ee, sɔfo ne ne yere na ɛba no, ɛna nana ne ne yere, ɛda ne ne yere na ɛba no. Nso deɛ ɔbaa no tɔ bi a, sister bi se maame yɛ bo a yɛkɔ dwom baabi paa bɛdwom. Na sɛ me kunu, sɛdeɛ ɔsi di mu no, wobɛhu sɛ ɔtumi gye me handbag na ɔde ne me nsa ahyɛ n'amɔtoam. Na the way a wɔbɛsi no ma nante ne eh, wife ni o, sɛ ada wantumi amma ne sɛdeɛ ɔbɛsi ne na adi nkɔmmɔ ahoahoa no wɔ nipa no mu no. Ɛnso wɔse wɔn ɔtena kaa no mu ara no, Na ɔde rehyɛ wɔn mu. Ɔde ne bag bɛsi no kaa no mu, nipa wɔ hɔ no, ɔbɛto ne gate mu de ama no anaasɛ door no mu de ama no sɛ Onya bɛtena mu a, ɛhɔ no koraa, sɛdeɛ ɔbɛsi adi n'atam ansa no. Wicked man. Sɛdeɛ ɔbɛsi adi n'atam ansa na ebi wɔn aduru fie koraa mpo no. Ɔduru abɔnten a, ɔhoahoa ne so Ɔhoahoa no. ɔhemaa. Asa gentility home cry. Saa na ɛteɛ. Enti mese nya nan gyina Gyina so. so ansa. Wonya nan agyina so no nkyerɛ sɛ nya sika mpempem ansa. Okay. Ma Ana w'ahoboa nso wɔ akwankorɔ. aberanteɛ bi sɛ me yere sɛ ɔka sɛ ɔregya awareɛ akɔ a, ebia ne bag nko ara na ɔde bɛkɔ. Because ɔba no Wapɛ ne already me no biribiara. me me kitchen nyina da no Yeah. kwantere koraa no me matɔ bi Mewɔ. me yere me ma no ntɔ hwee. Nokorɛ. Matɔ me biribi ansa na ɔreba. Atɔ atɔ paneɛ Nti nyɛ nyina. sɛ na ɔbɛ na mekɔ bɛhu no asesa nneɛma nyinaa na bɛrima no ebia kyɛnsee koraa bɛdidi mu koraa no Na bowl na wonya bi. wonya bi. Nti nya na gyina so. Nneɛma baako mmienu mmiɛnsa bi wɔ hɔ a Ɛwɔ ɛwɔ sɛ sɛ wowɔ. woboa wo ho wɔ saa nneɛma no mu ansa. Sɛ ɛsɛ sɛ onya veranda ansa wayɛ n'ade. Woate m'aseɛ? Wo mu wonni baabi a wode w'adamfo nkyɛn se me maboa sika ano adan a mede rekɔware. Na aware wie a, Onyankopɔn koraa no, ɛyɛ a wɔnim deɛ wɔreyɛ. Adɛn nti na wɔandi kan ammɔ mpata ansa na wɔba abɛbɔ ɛpo anaasɛ nsuo? Na wɔbɔɔ nsuo wieeɛ ansa na wɔse. Ansa na wɔrebɔ mmoa a ɛwɔ mu. Adɛn nti na wɔanni nkan ammɔ hann ansa na wɔma esum aba? Na wɔbɔɔ sum ansa na wɔma kanea baeɛ ɛbɛhan, ɛbɛyɛ, ɛbɛkataa esum no so, ɛbɛ, ɛbɛhyerɛn wɔ sum no mu. Enti adeɛ biara no, yɛhyɛ aseɛ nkakra nkakra. Life is a process. Abere biara meka kyerɛ wo sɛ, sɛ woanhwɛ, nansa yi, ɛɛ, apam akyɛ kakra, ɛɛ, me, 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 me hyɛn a meyi so, menya problem kakra. Wɔn ɛ, ɛ, fixe no. Wɔn wie no ma sɛ nya problem. Problem foforɔ. Mekɔ bisa yɛ wɔn se biribi yɛ timing. Sɛ deɛ ɔfixe yɛ no. Ah, timing belt no. Wa, wabɔ bi atra so. Nti ɛma car no nkɔ. Wabɔ time no bi ahyɛ mu. Yɛsɛ time no wɔ hɔ nti sɛ ɔbɔ bi ebi a wanhyɛ no yie na sɛ ebi a baabi a ɛwɔ sɛ bi ada no wamena ne ɔbɔ bi fa so a ɛno nso so yɛ another problem. Ɛte sɛ bicycle a wode chain to so na wamfa nhyɛ mu yie. Sure. Enti saa na ɛteɛ sɛ abrabɔ no sɛ wɔ ɛyɛ sequently sɛ woanyɛ na sɛ woyɛ sɛ wode mmirika wobobɔ bi afa so anaasɛ deɛ ɛwɔ sɛ yɛfiri baako ansa na yɛakɔ mmienu sɛ woamfiri baako. Wokaa no borɔfo. Sequently. Oh, wonderful. Sequently. Anaasɛ sequence. Okay. Aha. Okay. Enti wa wanyɛ no saa de no ɛyɛ sɛ step by step. Ah, edidisoɔ edidisoɔ. Sɛdeɛ akwadaa yɛwo no a. Mhm. Kakra nkakra fei no ɔdanedane ne ho ansa na wabutu. Obutu wie afei na ɔtoto ne nan ase ɔresɔre atena ase kutukum na wahwe hɔ na mhm. wasan asɔre. Kakra nkakra na wawe ara na watutu. Kakra nkakra na ɔde mmirika fam na afei deɛ ne nan agye fam no. Ɛyɛ saa na abrabɔ teɛ. Mm. Sɛ woyɛ saa bi a wonwia, wobɛtu ammirika, wobɛyɛ wo dɛ wobɛnante by force apira deɛ kuro kuro deɛ wobɛfa bi kwa. Mm, Saa na abrabɔ esi teɛ. Mm. Nti mesi ansa na abɛwura abrabɔ mpakyɛw mature wo ho ansa. Nyini. Adwene mu. Ɛna afei nso abrabɔ mu koraa no mature ho. Nya dan ne nyɛ sɛ wonya dan no ase pɛ biribi kakra to w'akyi. Na na obi sɛ ɛsɛ ɔwɔ brush na wat brush a yɛde twi yɛ se watɔ president ɔwɔ bucket na wasan atɔ ɛɛ towel ne sponge te sɛ deɛ obetumi aware no sɛ wei ɛno no nyɛ ahoboa wei ɛɛ wei ɛyɛ hɔ ano no mmeranteɛ no bia sɛ ɔno akora wɔ ne bucket wɔ ne towel ne ne biribia te sɛ obetumi aware hwɛ. Ɛnyɛ guest na ɛbɛyɛ system. Nti yɛnhwɛ na ɛyɛ sɛ ɔboa wo yɛmmoa yɛ ho. Mesi bodwa bodwa coins koraa no a. Akwadaa nkɔ awareɛ. Ae akwadaa mhm. Kɔtɔ ayi ayi akwadaa ɛbɔ nwa wɔn akyekyedeɛ. Wɔn akyekyedeɛ. Ɛna sɛ yɛsɛ ayi aserewa ɔbɔ ntam kɛseɛ nso etu ne hwe. Ɛnokorɛ. Ɛno nti na nnɛ nkwadaa no dodoɔ no amabunu dodoɔ no akɔ awadeɛ mu ɛnkyɛ wɔn ntumi. Wo mature ho apɛ another heart koraa de aka ho because ɛwɔ sɛ wopɛ sɛ bi gyimi akoma ɛka wo nyansa koma ɛne akoma pa yɛ Nyame de ama woɔ no ho. Anyɛ saa a, wokɔ atantandeɛ ne anyanyansɛm a wobɛteɛ no. Wobɛsan ntɛm. Wobɛsan ntɛm. Mm. But wokɔ no nso no, nyɛ wo plans ne sɛ wokɔ awadeɛ asan w'akyi. Ɛyɛ nokorɛ. Nti ɛy mi gya awadeɛ mi te radio so na mi tu awetu awaafoɔfo. Mm-hmm. Ɛnso baabi a wɔteɛ na ebi nso so a yɛ mia ne mene. Mm. Yɛ a wɔwu ɛyɛ sɛ wɔsɔre firi wɔn so no. Awadeɛ no mɛ sɛ wɔnya ɛwerɛ deɛ ɛnkɔ. Bɛyɛ deɛ ring no deɛ nti a menhyɛ no mehyɛ a mentumi nna. Ɛhyɛ me a mɛsiri pɛ saa. Wankasa asiri pɛ dada mehu sɛ wadada bɔ dɔnko koraa no a wobɛpie no na papa mo nhwɛ movie. Na me kitchen bɛn ne dan n'akyi. Ae, abɛtaeɛ paa. Mesi apam ɔsɛ madam. Sɛ wonya asomdwoeɛ a, wowɔ asomdwoeɛ wɔ adeɛ nyinaa. It's not about sɛ ahodeɛ. Mewɔ m'ataade mmienu na sɛ nnɛ mahyɛ baako adeɛ kye na mato baako so abɛhyɛ a, wontumi mmɛbisa me question biara. W'abrabɔ no a wobɔ no, ɛne me deɛ no, ɛnyɛ pɛ, nsateaa nyinaa nyɛ pɛ. Ɛna ɔbɔ ntokura mpo a, ɔmfa ne ho mmɔ nkaa. Woate m'aseɛ? Ɛsono wo fie na ɛsono me fie. Wonim kwan a mefaa so a mebɛduru baabi a maduru yi? Bia wo deɛ womfaa mu. Enti yɛnhwɛ obi abrabɔ ho mfa nyɛ ntotoho wɔ yɛn deɛ ho. Enti abrabɔ no a wobɔ no, wo maame nkɔtena w'awaefie hɔ bi ma wo o. Ɛnde koraa wogyegye so a, ɛbɛyɛ te sɛ nnora maame no deɛ no. Wo mature no, hwɛ awofoɔ sɛ, sɛ mekɔka wɔbɛka sɛ me kunu no wɔ sika nti mentena hɔ a. Na me maame womma m'afotuo no ammoa me a, metɔ da biara mese, amanfoɔ bebree se wowale a afotuo a yɛde ma wo no, ɛwɔ sɛ wo wode wode yɛ adwuma anyɛ saa a ɛmmoa wo. Tɔ da bi nso so a mese deɛ ɛyɛ obi fie ye na ɛsɛe obi fie. Meyɛ boasia ma bi a me kunu sɛdeɛ ɔsi ne me teɛ no, Wo me maame anaasɛ wo a wogyina awadeɛ no akyi no nso no, ebia afotuo a wode ma, wo deɛ no nko. Deɛ wobɛhu yɛ ne deɛ woate no nko. Enti me me deɛ no a me merekɔ fam no, ɛwɔ sɛ menya adwene ne nyansa ne nimdeɛ mu dɔ na metumi de korakora nneɛma wɔ fie hɔ. Enti it's all about you and yourself. Awadeɛ no, wo maame, mpanyinfoɔ, yɛgye adwene, nyansa de firi wɔn hɔ ne atenatene nsɛm but yɛnka sɛ wɔn kyekyere a deɛ wɔn bɛka biara no, Ayi, ɛwɔ sɛ wodi wo na ne w'agya ni nti no, ɛwɔ sɛ woyɛ. Wɔn sɛ maame yɛ bɔ ayefo awadeɛ no ase koraa yɛagyegye wo a wei yɛnye a wosɛ ane yɛnye no ewie a na wɔn aka ayefro na wɔn ayɛ dodo mm. na wo wote aseɛ. Ɛsɛ kyɛ sɛn. Ayefoforo mm-hmm. you don't know. Nti you don't know. You don't know the suffering. Ah. The suffering, the worst thing a wokɔ akɔfam. Mm, nti ɛyɛ ayeforo o, you don't know na ɔman dodo, ɛnyɛ dodo. Wonim ne ɛhyɛ akyire hɔ, ne kwan wa. Ɔyere foforɔ o, mm, na ayeforɔ no yɛ ɔyere foforɔ. Ɔyere foforɔ. Aye foforɔ. Yeah, so you don't know. You don't know. Nim deɛ ɔkɔ akɔfa mu. Nɔkorɛ. Ɛbi saa nte kwansema. Mm. Awurade na asogyafoɔ awareɛ koraa mpo nso deɛ w'ani nyɛ den a wontumi. Mm, do before complain. Do before complain. Mm. We salute you Auntie Kwansema. N'ani yɛ den sɛ ohun sɛ ɔnenam wɔ saa no. Eti apam. Sɛ awadeɛ no wowɔ ɔbaa wokɔ aware a, ɛte sɛ deɛ ɛnam a wokɔ gyata fie. Okay. Aha, sɛ ɛteɛ biara yɛnim sɛ gyata n'aduane yɛ nam. Mm -hmm. Nanso ɛtɔ da a wɔtumi we nam na adɔ no. Okay. Na wato n'aporɔfo na afei wɔn a ɛbɛtumi afa ne emu abɔfoɔ a wɔn yɛ hufoɔ no mm. wɔkɔ na ɛda hɔ a na watam. Okay. Nti wokɔ a ɛyɛ sɛ wobɔ w'adwene mu bew. Okay. Ansa na woawura mu. Apam ne yɛnsa nsra awofoɔ no. Mhm. Yɛto mmabunu no foɔ wie. Yɛnsunsunsun wɔti kɔ. Momma sika ne ahodeɛ nti monsunsun mo mma no nkɔtɔ amanneɛ mu. Akwadaa bi ne maame bi akɔtena, ne maame adamfo. Sɛ wɔne no mɛtena nkena ha sɛ nom. Could you believe sɛ ne maame no adamfo no wɔ mma mmarima a, wɔn sɔre a obiara pɛ sɛ ɔne akwadaa abaayewa no da. Na ɔka kyerɛ maame no nso so a, maame no se ɔyɛ busuafoɔ. Ɛnyɛ nokorɛ, ɛnyɛ nokorɛ, ɛnyɛ nokorɛ. Da ko deɛ maame no bɛpie so sɛ ɔno ankasa ne ba abarimaa panyimu, ɔne akwadaa no reda wɔ wɔn sitting room. Akwadaa no reteateam, maame no firi dwom reba na ɔbɛtoo soɔ. Ɔsɛ ɔkɔɔ dwom na ne ho mfa no nti no, wampɔn. Awia no na ɔba, ɔkaa sɛ ɔba fie. Wayere akwadaa no ne ne reda. Ɔbɔɔ ne maame amanneɛ a, ɔka kyerɛ akwadaa no sɛ, maame no ka kyerɛ akwadaa no sɛ wɔnim no sɛ ɔbɔ ne maame amanneɛ a, ɔbɛhu. Afei deɛ ahyɛ akwadaa no so, ne maame frɛe ɛna ɔne no di nkɔmmɔ na ɔka kyerɛ no sɛ sei. Ɛna ɔbisaa n'adam, mɛbisa wei asɛm asi ahwɛ, mɛbisa m'adamfo na ɔbisaa, ɛɛ na Akosua de menim deɛ ɛba no so na nsɛ sɛ yɛmfa no nkɔ ɛyi psychiatric hospital ah. kora mpo. Maame no buei, buei, Adwoa, gyae deɛ woyɛ no, ma w'adwene nna hɔ, gyae, mema mfa nkɔ hospital anaa? Akwadaa no reka asɛm a ɛto no yawdeɛ yi a wɔrefa mu a, woama w'adamfo no obi a ɔno gyina nkyɛn na convince wo sɛ wo ba no reyɛ abɔ dam, nti wo nso so wote akuraa no ase hɔ na woagye adi. Ɛna Awurade boa me, Adwoa, biribiara bɛyɛ kama wate, Awurade boa, mɛba. Mɛba hɔ, wo deɛ me mɛkɔ akɔbɔ me sɔfoɔ amaneɛ. Akwadaa no Wei. reka deɛ wɔrefa mu abrabɔ ho sɛ spiritual yi na deɛ wode rekɔ akɔfa. Enti ɛtɔ da bi a awofoɔ no nso yɛnsusu na yɛnte yɛn mma no ase. Mm. Yɛne wɔn nni nkɔmmɔ. Papa yi ɔnyaa ɔse kidney. Papa no sɔfo no na ɛde no tuu kwan Tuu kɔ kwan kɔ aburokyire. aburokyire ma yɛkɔhwɛɛ Enti no. wɔkɔka akyerɛ no ɔbɛka sɛ sei, na woboa me a na ayɛ sɛ woreku me ba a mese na me ba no ɔwu wie a mmoa bi wɔ hɔ bio a wɔde bɛboa me. Daabi. Mmoa biara nni hɔ. Ɛyɛ wo bɔne nti na saa mmoa no baeɛ. Mm. Enti awofoɔ no nso ayɛ a yɛpiapia mma nkwadaa wɔ ahokyerɛ mu wɔ baabi a wɔteɛ, wɔ aware fie anaasɛ nkurɔfoɔ nkyɛn na sɛ wɔba no wɔbɛbɔ amaneɛ akyerɛ mo a na monnye wɔn mu nni ɔsɛ o fa ho asɛ asɛm sɛ ɔsɛ bi. Fie hɔ ɛmmɔ so saa asɛm wɔ mmusudeɛ Asɛm wei yɛkyi. ɛsene wɔ Obi no obi kura nka nko tia nka kora ma obi akwadaa bi nte. tumi ka asɛm kyerɛ ne maame wobɛhu sɛ maame no abɔ n'ano ka wano tumi nka saa asɛm no biem. Ɛnso na ɛyɛ adeɛ ato akwadaa no yɛto nkwadaa bi mu na yɛyi ayakayakadeɛ ne ade nso no yɛba yɛbɛka a bue. Asɔfoɔ nom nso so apa mede wie no yɛakɔ afrɛfoɔ no so no sɛ wohwɛ ɛyi Jeremiah me nua yi a ɔte ase no mu yi ne nana Jeremiah yɛ ɔwɔ Bible mu no wohwɛ Jeremiah 23 verse 21 na wɔse I have not sent these prophets. Mensomaa wɔn saa adiyifoɔ yi. Yet they ran. Nso wɔn de me din nam. I have not spoken to them. Menkasa nkyerɛɛ wɔn. Yet they prophesy. Nso wɔhyɛ nkɔm. But if they had stood in my counsel. Nanso sɛ wɔtiee m'afotuo ne me And had nkyerɛkyerɛ a. caused my people to hear my words. Anka wɔmaa me nkurɔfoɔ tee m'asɛm. Then they they should have turned them from their evil way. Na anka wɔadwane afiri wɔn And akwammɔne from ho. the evil of their doings. Mm. Wobɛtumi afa Nyankopɔn kwan so agye nnipa de afiri wɔn bɔne mu. Bible mu, ɛhefa na wɔbaa bere a mogya wɔn de yɛɛ biribi? Asɔfo no bi wɔn akɔyɛ mpataku o, odwa nwoma na edura wɔn ho, momma mo ani nna hɔ, nna papa, nna papa, yɛakɔ ano akotokoto, yɛkɔ ano akotokoto, mahu sɛ biribi di w'akyi, deɛn na edi m'akyi? Ɔboa. Biribi a edi m'akyi bia wɔ Yesu din mu, I can cancel myself, Amen. Ɛyɛ a it's not about obi ehia godfather. Yes. Obi ehia spiritual father yɛ ɔbɛ ɔbɛ ɔbɛkae no wɔ mpaebɔ mu. Yes. But ɛnyɛ sɛ bi a wode wo werɛ ne wakoma nyinaa without that person anaasɛ without saa nipa no so no wo nso wotumi mmɔ mpaeɛ ma ho. Pray for yourself, counsel yourself. Mo. Declare and decree. Yes. Adeɛ biara a ɛnyɛ wɔn ho biara no wankasa wobɛtumi Bɔ abɔ mpaeɛ. mpaeɛ. Yeah. Adɛn nti yɛntumi mmɔ mpaeɛ wɔ hɔ ma Sunsum Kronkron nte nsi yɛ so? Ae. Ebia womfa Nyankopɔn sɛ, wo, Ɛyɛ wo, nokorɛ. womfa gyidie ntaa akyire ntia. Ampa. Na wonhuu Nyame akwan. Wonnim sɛdeɛ Nyame si teɛ ntia. Nti biribiara na wode wo werɛ akɔ Wode. akɔhyɛ nnipa mu. Nokorɛ. Wɔn yɛ mere mortals like you. But sɛ deɛ wɔn atumi, Nyankopɔn afa wɔn so atumi ayɛ biribi a, adɛn nti na sɛ wode akoma fann ne tenenee kwan so bɔ bra a, na wode wo ho Ɛnyɛ bata yie. Awurade ho yie a, ɛdeɛn nti na biribi wɔ hɔ a, biribi bɛtumi akɔ so. Nokorɛ. Biribi, spiritually biribi bɛtumi aba attack wo. Biribi bɛtumi adi w'akyi. But wankasa ne sɛ wɔde di w'akyi nti ma me ne wo nna ansa na mayɛ. Mm, na wo nso wate aseɛ. Wate a- nti- Yesu baeɛ ɔyɛɛ bi. Wakɔ sɔfo hɔ ne no akɔ akɔhyɛ ne office na wɔde ne nsa ato ɔbaa waafoɔ ne sisi Sisi mu. akyi na wasɔ ne mu na asɔ ɔno nso si sɔ bi mu wasɔ ne mu na wayɛ eh, I re kasa I receive I it receive na it. ɔbu ne pɔ sɛ I receive Wei. it na ɔbu ne pɔ sɛ I receive wo Wei. receive deɛ Evil receiving. ɛdeɛ ba ade papa na ɔde ma wo a wo receive Ɛmfiri Nyame. yɛma yɛn ani nna hɔ sɛ aboa ɔwɔ. Na anyɛ saa a, yɛbɛma asɔfoɔ no mu bi. Ma menkyea Rev. Apostle Frank Osei. Mo. Me papa ɔwɔ Accra ha sei nom ɛnnɛ. Eh, papa sɛ mema Ɔyɛ wa original. mema wafi nhyia po o. Mehu wafi. Afe afe. Mehu sɛ deɛ mesi agye so. Papa, mekyia wo papaapa ye. Yɛmfa Nyame nnipa nom. Yeah. Prophet Doctor Kofi Kofi Oduro. Oduro. Ɔne Sia. Obi a ɔbɛtumi aka nokorɛ akyerɛ woɔ. Ntie koraa wobɛtie. Pastor eh, si si eh, is it eh, sida Sia, sida, sida worship sida awa. worship eh, sɔfo no. Aye. Momfa nyame nipa no mu a wɔn ka asɛmpa no akyerɛ wɔ. Nokorɛ, Evangelist Wɔbɛtwi Boateng w'anim, mo. wɔbɛyi w'atɛn de afiri wo bɔne ho. Na ɛnyɛ obi a yɛyɛ ya na counseling na Fa ɔde wei- sika fa akɔ wei akɔto bra. hɔ ansa. Yɛsɛ na ɔde sika akɔto hɔ ansa. Apostle Frank ɔsɛe, wokɔ n'asɔre a ɔnka nkyerɛ wo sɛ fa kaba ɔno koraa ɔno koraa na ɛsan ma wo bie. Wobɛ wo yɛ wo sɛ wohu me mmɔbɔ na nka ama me biribi na wansa aka sɛ wobɛhu me a sɛ atua wo yɛ ansa na waa baabi akɔ no spirit koraa mpo no woduru hɔ koraa no w'adwene bu ntanta sɛ san firi hɔ ɛso still a na wokɔ. Tie spray pampan bi yɛ a saa spray wei no. Nkawa ahodoɔ yi a ɛhyehyɛ wɔn mu na papa na papa na wadidi a na da bi ɔte hɔ ne ko ayɛ tokyee Very manipulative. Payɛ koraa wɔ mmɔ bi. Ɛso no wɔgye sika de kɔ de kɔtɔ Twisco energy drink. Ɛna fɔt nti ɛba saa na fɔt renka no. Wate meyɛ fasting wia na yɛyɛ fasting. Meyɛ fasting wia ama nso fasting bi ɛni hɔ a wɔyɛ. Ɔboa na wɔadidi twetwee. Fasting no meyɛ ama meyɛ ama wo mɛnyɛ. Yɛwura yɛ tuufoɔ dwane gye wo kra nkwa yɛde aka deɛ yɛ akyerɛ onipa fasɛm no nante. Mo. Ae yɛ kronkron ma Awurade fa ho bata Awurade Nyankopɔn apam bi ɛni hɔ a Nyankopɔn wɔntumi ntwam. Ada ɛsɛ yɛyɛ fie bosom nyinaa wɔ hɔ. Ɛnso yɛyi yɛ ti afiri bosom no ase de akɔhyɛ Nyame ne sɛ, maka nea yɛakyerɛ wo onipa. Maka nea yɛakyerɛ wo onipa. Fasɛm no nante yɛ kronkron yɛ kronkron. Yɛaka nea yɛakyerɛ wo onipa. Yɛaka nea yɛakyerɛ onipa. Fasɛm no nante yɛ kronkron fa ma asafo Awurade. Mɛnante basabasa, yɛ kronkron, yɛ kronkron. Abusua bɛtumi abam 0260 196064, 0260 196064 anaa 0260 196065, 0260 196065. Emu bi a wobɛfrɛ bia no afutuo yɛ a wowɔ de ma yɛn nua baa no ɔno nso ayɛ krado. Ma yɛntie wei sei mmra sesia. Me dɔfo mpakyɛw good afternoon din baabi akasa firi. Mpakyɛw me din de me kasa firi Cape Coast me din de Winnie Peace. Okay Cape Coast mepakyɛw ma yɛntie wo apaapa. Madam asɛm a woka ni hmm bra Cape Coast yɛbɛhwɛ asɔfo a ɛsi ɛfrɛ biribi Rainbow Party. Ɛdeɛ Rainbow Party. Rainbow Party o Rainbow Party. Edu eh, menstruation day te sɛ bi a 15th ne 30th na adeɛ young girls na wɔn kɔ secondary school ne adeɛ no na wɔn yi so wɔn na wɔn abu wɔn nsa no ɛna asɔfo no de wɔn ano bom wɔn ta ɛn ɛkɔ so wɔ central region papapapapa especially Cape Coast ne Winneba. Rainbow Party. Rainbow Party wo de wo bisa mmaa na wɔn ankasa koraa bɛka akyerɛ wo. Wobɛhu na wɔn ahyehyɛ all black nti wokɔ inside a yɛnsɔ light o, wɔn adum light, gate no ano pɛ ɛna light no wɔtu wura mu a wobɛhu na wabɔ naked bi wɔ hɔ ma one day. Me a me ho kɛse mese mɛkɔ hɔ na me drɛse na mekɔɔ madam wokɔ hɔ a maamefoɔ mpaninfoɔ mese footballers ɛna emu asɔfoɔ ɛna MPs ɛne ɔmo a ɔmo yɛ MP drivers ɛne asɔfo ka sɔ kwan mu heaa sɔfo bi wɔ hɔ ɛfiri ɔdɔgu na mɛ drive no madam bɛgye adi sɛ pulpit no a ɔmo preach wɔ so no time ɔmo bɛ ɔmo kyekyere nipa ho te sɛ prako de hyɛ box mu na ɔmo kuta ne no nti pulpit so na ɔmo gyinagyina so preach ne ade no nyinaa bebree mfiri nyame. Nneɛma hyehyɛ aseɛ. Nneɛma hyehyɛ aseɛ. Obi wɔ aprɛko, obi wɔ nipa nsa, obi wɔ ɔpemfo. Obi wɔ hɔ a na sɔfo no de ayi abrɛ no sɛ ɔpɛ saa adwene no, obenya bi wɔ hɔ. Obi wɔ afuw ho nsuo, asɔredan yɛ pɛgyipɛgyi ne ade nyinaa, nkwadaa a yɛwo wɔn wɔ durom ne ade a wɔde yɛ ɛnyɛ agorɔ. Drivers a ɛdrave asɔfoɔ korɔ no yɛbrɛ ankasa. Ɛyɛ a na wɔde sika ama wo, ɛyɛ a na wɔn ma ohia nka ho. Me a menye wo kasa yi, mekɔɔ bi. Madam, 50 million kɛkɛ. Sɛ baabi a mekɔɔ, wɔn maa me 3 billion sɛ memfa ntotɔ nneɛma mfa na nneɛma a wɔde maa no nso, madam, akwadaa a yɛawo no foforɔ o, ɛne fon nso wɔbɛte ahahan bi ato so. Woba a wobɛnum bi, esie na wɔbɛdwa. Nti madam, nyɛ nsɛm nyinaa na yɛka. Nti asɔfo a wɔn wɔn aba no, wɔn nko yɛn. Ebinom, dodoɔ no ara nso. Ebinom, ɛne a yɛ drivers a yɛadrive bi mu no, yɛkɔ bi wɔ hɔ nom a na okuta mmaa mmiɛnsa. Ɛyere te fie, ɔmo ne ahemfo na aka abom na ɔmo yɛ saa adeɛ no. Osman Kɛse ne Winneba na saa adeɛ no kɔ so wɔ ha papapapapa. Yɛbɛfrɛ wo wai yɛbɛdi nkɔmmɔ wai. Yɛda ase paa sɛ wo nso wobaeɛ. Eei ɛyɛ asɛm o. Ma memfa wei sɛ yɛn. Mepakyɛw good afternoon din baabi akasa firi. Good afternoon ɔba. Mpakyɛw mekasa firi Taifa maakɔ n'anim. Oh ma wode Comfort anaa Constance? Mpakyɛw ɛyɛ comfort comfort. Yɛ no comfort na me nso mede comfort why. Ayi wo ka akyire ma me ntie wa me dɔfo. Yo meda ase paa na anokora ne ho adwiri me. Mm. Papapapa sɛ amama wɔmmɔ asɛm yi so nkyerɛ wɔ maame. Asɛm nwanwa sei deɛ hwan na ate bi da? Asɛm nwanwa sei hwan na ate bi da? Yɛbɛsrɛ yɛn mma ne yɛn nananom sɛ yɛpa wɔn kyɛw, wɔn adaworoma. Sɛ wɔn rekɔ baabi na sɛ emu nyɛ a, wɔn mmɛka nkyerɛ yɛn o. Na sɛ Na wɔn maamefoɔ yi nso ara yɛ nso na ɛtɔ da bi a yɛ a mopiapia wɔn atiko o. Ɛna ama me samina ase o, ɛna me sika asa, ɛna merekɔ ayie wɔ ha brɛ me sika nso so wonnim adwuma a wobɛyɛ. Oh, dabi, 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 ebi yɛ, nanso me, Nyame se nka nkorɛ me, me deɛ menha me nana anaasɛ me ba bi sɛ kyinkyini akora bi Ah, wo deɛ menim sɛ wonyɛ koraa. Sɛ, sɛ, me brɛ, me brɛ me, ɛtwa mu ɛkɔ. Me a me ne wo kasa yi, meka kyerɛ, meka me age akaka sɛ meboa. Meyɛ 82. Wow. 82 na ɛhe paa na meekɔ a nti meha me nana bi. Ɛdeɛ aduane nko na medi a meha me ba bi. Wote aseɛ? Yɛate aseɛ. Ɛwɔ mu sɛ maamefoɔ no ebi ani bere adeɛ na wo ababaawa kete mmabaawa aba no so sɛbi sɛbi mprɛ aduasa mmabaawa no ɛpɛ asɔfoɔ no dodo. Mate. Asɛmpa na meka no o. Ɛyɛ ampa. Ɛyɛ ampa. Bɛduru ne yɛ sam wɔ sɛ yaa na yɛkɔhu papa ne yɛkɔhu papa. Hey! Na kwan a mɛma mɛma wagye sika afiri wo kunu hɔ ɛno nso koraa gye sɛ yɛne wo dansa. Mate. Asɔfoɔ no ɛyɛ din na wɔn afa so wɔ so bebree nyɛ asɔfoɔ. Mate a. Bebree yɛ magicians. Ayi akɔnfoɔ no. Bebree yɛ abosonsomfoɔ. Wahu ɛna wode ho akɔ bata no ho nti wɔde bɛfa wo kwan bi so ɛna gyaa me a ɛne ɛme ne wayɛ apam wɔne ne yɛ apam dabɛn. Wɔne ne yɛ apam dabɛn apam Yesu Kristo ne ɛɛ Abraham ne Onyankopɔn apam a ɔyɛɛ no ɔpam maa n'asefoɔ nyinaa. Enti yɛnni apam bi abie mu wɔ hɔ. Abɛtua ka koraa nso de ama wo. Yesu Kristo no ayɛ wo kra agye nkwa. Wawie w'abrabɔ. Enti sɛ woda hɔ na sɛ obi daadaa wo na yɛayɛ apam, ɛne yɛyɛ apam, apam no woyɛɛ no wɔ fie baabi. Nyame sɛ apam yi a wɔteɛ. Maame kɔ ne da ko mɛba abɛsra wo na mabɛfa wo aba na wabɛtu yɛ fo wɔ ha sei nom why? Yoo Nyankopɔn nka ho yɛbɛkasa. Mepakyɛw good afternoon din baabi akasa firi. Ayi mayor do they do tɛma. Do they do me patrɔ ma yɛn tie wa me dɔfo oh. Ah okay. Ɛyi sister na mi deɛ ɛyɛ complete awkward. Complete paa wɛnyɛ asɛm ɛsɛ yɛ debate on it koraa nti ɔfa asɛm no kɔ ma ne parents ne maame na ne papa sɛ this what is happening in the system nti ɔnyɛ dɛn. Okay. Thank you obi so mra. Yɛda ase papaapa do de do tɛma mayor. Abusua ma yɛmfa wei sei mepakyɛw good afternoon. Good afternoon. Pakyɛw din baabi a kasa firi. Isaac Mpakasoa. Yo na honam mu te sɛn? Nyame adom honam honam mu bɔkɔɔ na mo so ɛ? Onyankopɔn nti yɛn ho yɛ ma yɛntie wo a. Maame asɛm a mo ka no me te hɔ din me tie. Yɛ asɛm a ɛyɛ very dangerous. Mhm. Sɛbi sɛbi o. Sɔfoɔ no sɛ wɔn ayɛ apam a, mo obiara nkɔka sɛ apam nni hɔ. Apam wɔ hɔ. Ɛwɔ mpenatwe mu, ɛwɔ awareɛ mu, ɛwɔ nnwuma mu, ɛwɔ baabiara. Sompa Yes, FM. nti ɔne no wɔ apam. Maame me me wɔ hɔ no, meyɛ abrabɔ mu piremani o. Okay. Menim nneɛma bebree, mafa nneɛma bebree mu. Na Awuraa no afotuo no, deɛ mede bɛma mmeranteɛ ne mmabaawa no a wɔasi so ne sɛ, wɔnnya aboterɛ wɔ abrabɔ mu. Wɔmma wɔn ani mmere sika ne deɛ ɛkekakeka ho. Nka me nka mawu dadaada. Na asɛm no a ababaawa no nam mu no, me ne mo bɛkasa off air. Okay. Yes, na before then no, kan Ecclesiastes chapter 5 verse 12. Fa me time no bi kan ma me. Na mempɛ sɛ mɛka ababaawa no ho nsɛm no wɔ radio so. Me ne mo bɛkasa wɔ kokoa mu na moakyerɛ me makyerɛ mo nea ɛsɛ sɛ ɔyɛ. Ɛyɛ dangerous. Ose Ecclesiastes chapter sɛn? 5:12. 5 verse 12. Yes. Ɔsɛnkafoɔ eti enum nkyekyɛmu 12 no. Mm. Ɔso odwumayɛni didi eh, kakra bi o, pii o, ne ɛna, ne nna yɛ, ne nna yɛ no dɛ, na ɔmee a, ɔdefoɔ mee. Mepakyɛw, eh, fa kyɛ me wate. Ayɛ sɛ ɔka sɛ odwumayɛni, odidi kakra bi o, sɛ odidi dodo o, ne nna yɛ ne dɛ o, sɛ ɔmee o, sɛ ɔyɛ dɛn o, ɔse bɔne bi a ɛyɛ ya wɔ hɔ a, Mahunu owie ase. Ɛsɛ wo deɛ no na wode ka ama yɛyɛ anaa? Yes. Ah, okay. Mafa nnoɔma mu nti menim nea meka. Ɛwɔ Bible mu. Yɛ, mate, yɛbɛfrɛ wo. Yɛbɛfrɛ wo da koro gye sɛ yɛne wo bɛkyɛ wo deɛ no. Ma yɛnkɔ wei sei so mmra. Mepakyɛw, good afternoon, wo din, baabi a wokasa firi? Good afternoon, eh, yɛfrɛ me Divine kasa fi La Paz. Divine Kafra, mpakyɛw yɛama woagyina so akyɛ, fa kyɛ yɛ wae. Yoo, ɛnyɛ hwee. Ma yɛntie wo a. Eh, yɛda mo ase ne mo adwuma pa a mode som yɛn. Eh, kakra a mesom yɛ ɔka ne sɛ, oh sɛ, sometimes no, mba ankasa no, they like, like ɔmo pɛ miracle too much. Asɛ wate sɛ, wate sɛ eh, ɔsɔfo no, wagye din, nti sɛnea wagye din no, ɔyɛ adeɛ, ɔyɛ, ɔyɛ nkumadeɛ ne adeɛ nti, ɔka sɛ ɔbɛware no a, ɛno ano no, ɔde ne ho akɔgye. Yɛn nyinaa yɛ tie som pa. Ɔde no akɔfa situation bi a ɛnsɛ mfata a ɔde no akɔfa mu. Deɛ mɛka ne sɛ, deɛ me bra apam anaasɛ me papa apam kan no, ɔnyɛ no saa. Ɔfiri mu a, sɛ ɔfiri aware no ase a, saa asɔfoɔ no ara na ɛbɛwu. Sɛ ɔno wandi kan firi aware no ase, ɛndeɛ ɛwu deɛ ɛma no because ɛna ɛdi nkan ɛbobɔ ba no. Nti ɔngyae. Wohu ɛɛ yɛka sɛ ɛfɔn nso binom to nnwom bi. Ɔsɛ wiase agyapadeɛ nyinaa yɛmfa nkɔ baabiara. Nti ɔno sɔfo no daadaa no a, anaasɛ ɔnya nya no sɛ ɔne no yɛ ne nkɔm adeɛ no a, na wasan tɔ wei ama na watɔ no na ofi sɛ o sɛ sɛnea sɔfo yi yɛ deɛ ɔbrɛ me ba na ɔyɛ me sɛ ɔyɛ sɛ wɔafiri mu a ɔde ne nkɔ adi agorɔ. Okay. Ɛka mi ɔka no no wɔafiri mu deɛ ɔde ne nkɔ adi agorɔ. Meda ase papaapa. Yɛn nso yɛda ase sɛ abere biara wotie na wotumi frɛ yɛn. Hello, good afternoon. Abusua, ah, ɛnkyɛ yɛbɛsɔre adwa so nso bɛtumi aba 0260 196064 0260 196064 ɛna 0260 196065 0260 196065 na yɛnkɔ yɛnim. Ɛɛ ansa na yɛbɛsɔre adwa so no yɛwɔ nsɛmdɛ bi de ma mo ma yɛnkɔ tie wei sei mmra. Hello, good afternoon. Good afternoon. Mepa kyɛw din, baabi a kasa firi. Mekasa fi Aikote down. Okay. Yɛfam do de do. Hey. Sompa is trending and trending and trending. It's trending. Pa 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 pa. They say me wɔ do de do mmienu. Ah, baako no wɔ bɛn. Baako no wɔ tɛma. Ah, ɔde ka kyerɛ sɛ ɔno ano no na edu de do papa o. Dabi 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 enti kwan na mafra no. Mepɛ sɛ mesrɛ a wɔmfa mmra mama na ɔnka nkyerɛ me sɛ do de do me gyina ɔso sɛkɛni o. Okay. Ɔne ne nkama nkama de wate do de do hɔ da. Ah, akɔ paa dɛ nkwa me mesɛn sɛ ɔma ma no me hyɛ no kwan na me ne nkɔmmɔ a wama. Okay, wo deɛ ɛbɛhyɛ da ayɛ conference call why? Ma yɛntie wɔ a. Hi. Oh, Harley. Yɛmfa last call line. Eh, kafra, yɛnte wo nka. Mepakyɛw, good afternoon, last call a wodin baabi akasa firi. Good afternoon. Mepakyɛw, wodin baabi a wofrɛ firi. Yɛfrɛ me Brother Imam, kasa firi Somanya. Somanya, Brother Imam, pakyɛw ma yɛntie o. Yoo, meda mo ase ne mo adwuma pa mo yɛ awia yi so. Sisi a yɛ kakra mpɛ sɛ meka ne sɛ sɛ sisi wahu saa deɛ ɔnya n'adwene sɛ bi a ɛyɛ ade ketewa bi a obetumi de asie. Ɔyɛ sɛ ɔyɛ no open sɛ ɛyɛ obi wɔ boa bi a obetumi de aboa no a obetumi ade ne ho na wadwane afiri sɔfo no nsam. Nti ɔmmɔ n'abusuafoɔ no ama da ase na kakra mpɛ sɛ meka no no. Yɛn nso yɛda ase paa, ɛnyɛ kakra koraa wei ɛyɛ mua. Eh, hmm, hello. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Me dɔfo, wo na wotwa toɔ mpakyɛ wo din baabi a kasa firi. Pakyɛ yɛfrɛ me Sarah, me kasa firi Kasoa Barrier. Oh, abawa, mpakyɛ ɔma yɛntie o. Yo, ɛnɛ deɛ ɛsɛ na menni hɔ nti manhyɛ da ntie deɛ na ɛkɔ. Ah, wo nua baa bi na sɔfo bi sɔfo bi afa na aware na ɛsɛ ohu gɔgɔmɛ magɔto wɔ ne ne menstruation meduru menstruation period a na ɔne ne da nti sɛ ɔsɛ ɔnyɛ dɛn. Hmm. Ɛyɛ asɛm o. Na ne kun no obi sɛ mebi a onya ne sika anaasɛ bi a ne nneɛma yɛ free. Cause ebi a na ne kun no de n'afa baabi anaasɛ bi a biribi saa. Okay. Awia yi, mɛbɔ m'aba so wɔ mo adwuma pa a moyɛ. By mo time no deɛ esua because sɛnea mo si to fo bebree no afutuo no ɛkyerɛ nneɛma bebree na ɛkyerɛkyerɛ yɛn kwan sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛsi atutu yɛn anammɔn. Nti sɛ mo brɛ no mobɛnya bi aka ho na nka mobɛpɔn tere koraa ama yɛn anka yɛn ani bɛgye paa. Yɛate mpanyinfoɔ tie. Yoo yɛn bo ɛte na yɛbɛhyia wɔ ɛyi kane. Oh yɛate yɛate yɛbɛ abawa in fact wobɔhyɛ no w'ani so ɛbɛha yɛn yɛbɛhyia wɔ hɔ. Yɛda mo ase. Mate wo nso yɛda wo ase paa. Medɔfo mpakyɛ wo din baabi akasa firi. Yoo mepakyɛ friend Stephen mekasa firi Koforidua. Okay Koforidua yɛn te o. Eh, sister no asɛm ɔkae no. Ɛyɛ ahomete paa na ɔsɔfoɔ no ɛsɛ sɛ ɔsɔfoɔ no he has to be brought to book na ɛyɛ easy to get him sɛ ɔse ɔmmɔ ne din a wonim a auditing anaasɛ intelligence a mobɛyɛ ne sɛ Nyame adom sɛ if it is true sɛ awura no anya 28 years ɛna ɔse sɛ Eh ɔyɛɛ wedding no 5 years ni eh no 3 years that means ɔwɔ 25 years of age a mo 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 betumi ayɛ investigations 3 years ago wahu a asɔfoɔ a at least we are in channel sɛ wopɛ information a ɛyɛ easy to get. Wei deɛ wɔnfa complain maa yi o ɔnfa complain mepa mepa kyɛ wo tie yɛ. Hello. Ɔnfa complain maa yi o na ɔno ne deɛ no ɔpɛ adwene ɔbɛyɛ. Sɛ wɔndwane anaa sɛ biribi no ɔmɛyɛ sɔfo no complain. Ɔno ankasa deɛ ɔte mu no koraa nso na sɛ ɔdi dɛ. Ɛnyɛ ɔsɔfoɔ no complain tie o. Sɛ seesei no ɔsɔfoɔ no ɛnam sɛ wei ayɛ ne first target yi sɛ ebia awuraa yi dwane firi ho a, ɔsɔfoɔ no ɔbɛtumi asan akɔware ɔbaa bio. Wahu a? Okay. Yes, obi betumi akɔware ɔbaa bio a ɔno nso wɔ ɔsɔ sɔfa. Enti no na for how long na ɔno nware yɛn mmaa yi na ɔnsɛ wɔn life mma wɔn? Ɛyɛ That is asɛm my o. issue. Okay. That Okay. is my issue. Mm. Yes, name and shame because I mean afutuo a aba yi ɔno deɛ obetumi agye ne ho afiri mu o. Okay. Sɛ apam biara ni hɔ a ɔmutumi mbreki a ɔno no ebetumi agye ne ho afiri mu. Na mmom this kind of ɔsɔfoɔ no a ɔsɛ ɔno agye din a ɔde pɛ ne dɔm agye ne fame no, na nkurɔfoɔ ma nso na ɔsɛ wɔn, ebi koraa na wei mpompo nyɛ the first person o. Okay. Me me concern ni no o. Okay. Enti no, amesrɛ mo a, mommyɛhwɛ na yi ntu ho anamɔ. Mate. Montu na afei, na afei yɛn mmaa na wɔn aba no protection ehia. Me deɛ me me deɛ ano no nti no ame me da mo ase Nyame nhyira mo. Yɛn nso yɛda ase paa sɛ wo nso wo frɛ baa so abusua momfa nkyɛ yɛn yɛntumi mfa course no bio momfa nkyɛ yɛ paa na yɛsɔreɛ no yɛka kyerɛ wo sɛ 21st clinic eh, mepakyɛw free widows treatment program no ɛɛba so ɔkyena akyi memenda 1st of November 2025 ɔse yɛnka nkyerɛ wo sɛ wadwene mmaa akunafoɔ ho nwisia ne nyanka Pakyɛw mmarima akunafoɔ nka ho. Mmaa akunafoɔ yɛ a wɔnom nso so ekunu awu agya wɔnom no na wɔka wɔn asɛm, anyanka ne nwisia. Ɛno nti no wadaworoma ɛɛ wɔse yɛnka nkyerɛ wo sɛ 21st clinic wɔn branches ahodoɔ no nyina da over 15 branches ɛne akyire ɛna kyɛsɛ yɛwɔ wɔ ɔman mu ha sei nom. Ɔyɛ ɛyɛ free consultation, free laboratory test, free diagnostics, free medication, free massage and free snacks. Mpakyɛw ɛyɛ a na wode wo ho akɔhyem na ɔkyerɛ sɛ Memenda no ɛkyena akyi yi anɔpa nnɔnson ɛkɔsi sɛ nnɔnmienu bɛbɔ ɛna ɔde dwumadie no hyehyɛ so nti no ɛyɛ a na moahyɛ no nso mongye aba yi na momfrɛ mpɛ mu nkyerɛmu 0540 311 311 0540 311 311 na wɔse mo a mobɛba hɔ no nso mo client anaasɛ afoforɔfoɔ a moba ɛne mo a moyɛ old client anaasɛ patient no yɛ a mo ne wɔn mu di ɛyɛ nkitaho wɔ mo ayaresa mu no, wɔse sɛ woba 50% wɔde kyɛ wo. Ɛneɛ sika biara a wobɛbɔ ho ka yɛ one cedi koraa mpo na ɛsɛ wɔkyɛ mmienu woatua 50 pesewas na wɔn afa 50 pesewas but ɛnyɛ wei sei no a ɛnyɛ free one a wɔyɛ ama akunafoɔ no. Mo a so a moyare no. Wɔse wei na yɛnka nkyɛ mo, discount aba, ɛyɛ 50% ɛne mo nso so Asompa OB bus no, Kaneshie deɛ yi a yɛrekɔ yi, mo ne yɛbɛto kɛsɛ na 21st Clinic mo abɛhyia wɔ mu no, 50%. Wowɔ yadeɛ bi wɔ hɔ a, sɛnea wɔsi gye wɔn a wɔn ba no, ɛnyɛ saa na wɔbɛgye woɔ, wɔrekyɛ sika no mu ama wo bi. Professor Dela Abokyi, m'adeɛ nyinaa wɔbɛtena ase na for God and Country dwumadie no, wɔn apamfo de atoa mo so. Maame na Maame Akosua Agoaboagye ase, Apam Dada, Jeremiah Simpson, Augustine, Wɔn nyinaa ka ho nnɛɛsoɔ. Me din de Ɔhene Yere Yeboah Asiamah. Yɛada mo nyinaa mo ase. Awura, mepakyɛw bra na menhwɛ adeɛ wɔ wo bag yi mu. Bra, adɛn? Ɛnnɛ nso biem? Ei! Tam herbal mixture yi a mekaa sɛ yi baako yi.